Yɛda Nyame ase na ɔman no a yɛwɔ mu no berɛ a yɛnom bi sei no asɛm no ba no akɔkyerɛ w'adwene a ne yɛafa ne ama no caption na akɔyɛ nsɛm bebree, but yɛn nso yɛyɛ nipa, yɛwɔ ɔman no mu a yɛyɛ nsɛntwerɛfoɔ deɛ, but sɛ biribi nkɔ yie nso a ɛsɛ yɛkyerɛ yɛn adwene, nti we are not perturbed, we are focused, firm and resolute. RFF. Berɛ a Akyem ɔdaa na mefiri, meyɛ ɔkyemni, da a mebɛɛ menam Kwadwo Ɔpɔn Nkrumah kɔnso ansi hɔ kɔhwɛ deɛ berɛ mu abena no ayɛ a metuo nkɛ nam a mepɛ paa no ɛyɛ berɛ mu nim ɔmo ɔnam bi wɔ mu yɛfrɛ no akofo sɛ dɛn mebɛkɔ ɔdaa pɛ ɛne me maame kwan bi aso ɛsɛ yɛpɛ saa nam no bi na yɛde yɛ light soup ma me. Mekɔdu yɛ apɛ na mefrɛ me bra pɛ ndiga kɔpɛ bi ma me ɔsista a ɔmo de yɛ aduro no asɛ no mmoa no nyinaa adwane baako kura ne suo no aduro no a wɔde ku wɔde yɛ ɛyi no gala no apam mmoa no nyinaa. Nti adeɛ a ɛrekɔ soɔ no, nea wɔnya mu nnɔdɔdeɛ die no, wɔreka a wɔbɛka sɛ wɔnhunu hwee, but ɛbɛkɔ akɔwiewie nyinaa de aba abɛtwa yɛ so ɛwɔ baabi a ɛgyina no. Me mekɔ sane sɛ berɛ a Ɔbenfo Kwabena Frimpong Boate adɛn na dedaada afei na asɛ n'ano ayɛ den ɛwɔ asɛm yi ho. Asɛm no nyinaa ne sɛ wɔde kɔpem no sɛ saa galamsey nneɛma a ɛkɔ so nyinaa, wobɛkae the latest a ɛbaeɛ a ɛgu ne ho fi yɛ excavators ɛyerae. Central Region vice chairman ne yɛfrɛ no sɛ Awuzi. Ah, Awuzi. Ɛkɔ Awuzi. Ɛkɔ Awuzi. Very good. Ah, ho nsɛnsɛm bebree nti na ama papa no anim onyam deɛ Nyame anim ni ɛde atwitwiri fam. Na atwitwiri fam. Nti ne nkɔmmɔdie na ɔkɔ refer report wei. Sɛ wei koraa da hɔ. Sɛ 2001 no Interministerial Committee into Mining na ɔmo yɛɛyɛ no, ɔna na ɛyɛ chairman na ɔde ɔyɛ ne report nyinaa de kɔmaa chief of staff. Ɛna Ghanafoɔ ka sɛ, ah, na report wei deɛ yɛnhu da o. Ɛna obi leaki report no from Jubilee House. Sɛdeɛ ɛwɔ mu nie. Chief of staff de mo nie na Kevin Taylor nya abie na ɔno nso so de wɔ mu. Na ɛsaa team. Ɛna afei ɛwɔ mu no, ɛna afei report na nyinaa apue. Ti epie yɛ no, ɛna wɔn a wɔn din wɔ mu no, wɔn sign wɔn ho no, ɛna papa no se okay. Na wɔn sign wɔn ho a, na wɔn akeka nsɛm atia papa no, na waba abɛyi n'ano. Ɛno ne baabi a yɛdure. Bra, nokwasɛm ni, saa asɛm yi a ɛda hɔ yi, baabi bia da ni hɔ a wisie bɛfiri agya ni hɔ. Yɛntumi, me mete hɔnom yi ɛma mebɔ me din, ɛmɛ kɔ nkɔbɔ Kwabena Kɛse din mebɔ din sɛ ɔyɛ galamsey wɔ berɛ obi hu sɛ yɛkura sofi ne pinkase da yɛkɔ ho a yɛkɔ site. Baabi a wusi obi asɛm no, nokorɛ kakra bi bɛwɔ baabi a ɛsɛ mpanimfoɔ ma wɔn ani kɔ ho na yɛfikyiri mu na yɛhunu deɛ ne ho bɔɔ mu, na sɛ asotweɛ bi na yɛde bɛma no a, ɛyɛ adeɛ da hɔ sɛ ɔko no a yɛn nyinaa yɛ sɛ yɛreko atia no, sɛ wowɔ aban mu koraa na ho bɔɔ mu a, ɛsɛ yɛtwe w'aso. Na nkɔnkɔyɛ sɛ ebinom deɛ yɛnka wɔn bɔ dua fam, na ebinom nso deɛ wɔmfa wɔn ho nkɔdi. Mese Deɛ ɛrekɔ no, agye sɛ yɛnya aban a berɛ a n'ani yɛ den yɛ a ɔbɛyɛ n'adwene sɛ, sɛ me manfoɔ bɛto aba koraa atia me, na sɛ yɛn nsuo bɛyɛ yie ne yɛn nsase bɛyɛ yie na daakye nkyirimma anya baabi atena a, mepɛ. Na mebisa sɛ, yɛ, yɛbɛnya bi? Yɛbɛnya bi? Yɛsɛ Nana Addo de ne presidency to na. Ɛna ɛkɔsii sɛn? Bra, baabi a yɛakɔgyina yi, ɛkɔsii sɛn? Kɔsii sɛn? Da no a mebaa a menam Eastern Region, wobɛduru Pra no ho no, na China broni te lazy chair mu na ɔte nsuo no ho. Warelaxe. Warelaxe te nsuo no ho. Wote kaa no sɛ, ah, na wei ɔte ha ɛyɛ dɛn? China broni te lazy chair mu te Pra no ho. Wɔte ho a yɛ a wɔyɛ dɛn? Wobɛhu a, nnipa wɔ site, wɔyɛ adwuma. Enti yɛsrɛ. Deɛ aduru ara ne sɛ, sɛ aban a ɔte so oo, sɛ aban a ɔbɛtena so oo, sɛ aban foforɔ a ɔbɛba oo, yɛn nyinaa yɛnhunu sɛ ɔman baako na yɛwɔ no. Wei ne deɛ yɛwɔ, yɛn agyapadeɛ, na saa berɛ a yɛpa yɛn ho a yɛrepee yɛn ho no, sɛ yɛanhwɛ yie na yɛn nsuo nso afei yɛbɛkra nsuo deɛ a, ɛnneɛ ɛnyɛ papa. Enti sɛ yɛn ani abere sɛ yɛbɛtu galamsey no a, obi biara a ɔbɛdi bie no, yɛkye no a, mmara no ne no nni. Tiatia me enyi obi mfiri mu ɛmfa ebi mu ntetɛ na ebi mu nni because yɛse gala no deɛ benkum di nifa di obi edi bi na ɛmmoa yɛn ɛneɛ saa deɛ ɛneɛ bra nsɛntwerɛfoɔ nso ɛmfeɛ wonyim ɛ. Na nsɛntwerɛfoɔ no ebi adi kan o. Ɛneɛ me nso mekɔ bi.